tie atenti na nipa hu Nyankopɔn wo nyane nipa yɛ bɔne nipa wo sɛ Nyankopɔn bɛhu no tie ana Nyankopɔn yɛ na ade sɛ okay sɛ nipa nyane yɛ nipa pɛsɛ bɛhu ɛsɛ sɛ wɔne yɛ wani nti a tie me yɔnko family nipa ntɛm ɛwɔ no atwatwa nanso mema nipa nkɔ akwa ɛnkɔ ne nam saa ɛnwɔ kɛkɛ ne saa anu ana ane ɛwɔfo yɛ yɛ akwati na anyɛ bibi biara sɛ dabi yɛ mɛntɛme nkɔ bɛto hɔ ma nipa na mɛwuo ma nipa na mmerɛ me tuntie so obedi won so afi adane no mi ama won afi ti Israel okay can say Samuel 12 19 up to 24 na ka achiro afi Israel pusa di won pusa yelo adie na pusa yelo won ya woni bebrebe ya fuma bebrebe ala ya sani dani hantai akọ musa Onyankopon amia amwaye ni ya baba me ma me papati eya na me no mi nu bo paye bia eya ye musa Onyankopon de paye ye boyi ebe bo ye ana amwaye ni nkufo bi de bia o paye mo se abuchiro na mpesa meko abuchiro na mpesa meko ene je kwesiti wo musenya nkopo se abuchiro me mpesa meko oni bia oboma na sese meko me ya na mahuma bebe wadani akore nsa so abuchiro mahuma bebe aba pono obo anyeye na ebinsa waya yo se meso bia na tani sika ya nyame shira bino me ma me ne papati obia ya ko wo se ni shira to ye e se wo mo paya musa awura tini samu shira awura tini samu wa awura di shira me awura di shira wa kwai anu na se se wo mo paya enya wo no ni tete ma nyame se awura ni sei e di yesu ka che shira fo se ni si mo paya kwa yini e lo ko ya bon paya sa ye mo paya musa empire se mo paya sra na ye mo paya chire bi awurade nye hallelujah no Facebook live and mo YouTube live prophet Dr. PK phone it ubetimi asearch me ho na ubegyame hweme kan 1 Samuel chapter 1 1 Samuel chapter 12 19 we come up to 24 no tie me tie wase na omai na kachire Samuel say ba awurade Nyankopɔn paye ema nkua na yanu efise yaye bone aka ye bone nyina ho yaye bone atata ye bone nyina ho se ye mbusa wo hene afa se ye mbusa wo hene afa na Samuel ka kire oman no se ensuro moyi bone enyina ade nanso awurade achi ana mo san emfiri na mo fu akoma nyina awurade na mo amane ankɔdi adehu fufuo biara achi na ɔmane kɔdi adehu fufuo biara achi 22 ne sɛ na awurade din kɛseɛ no nti ɔne mpa ne man na awurade abɛdi mɔkyi 23 ne sɛ menso mempam no sɛ
Meja mu ampaimo the bearded time 24 say slow call ana mo so awurade na mo fo makoma nyina ensom no nokuro na mo hwe ade kese a waye amamo amen me kai ni se dakra ni otie me kai ni skata mo otie in say and all the people said to Samuel, pray for your servant, pray to your servant, the Lord your God, that we may not die, for we have had to all sins and everything to be asked our king for ourselves. Then someone said to the people, do not fear, you have done all these wickedness things, yet not, but aside from follow the Lord, but servant from the Lord. 21 they say, and do not turn aside. What just do not turn aside? So on your couple I did on your couple say you better let your colleague from your tea. When the man won't call the ball, I question you and never answer fata. Why you want to be? Now, you was sent to a costume of the floor. So, look at see who got something now with a solo and fear we are doing young couple, you know. She, let's say what it now, so soon, I will do your couple. I was so sorry on your couple council. And to be slow. I don't want to be able to forget. So, when you have to forget, Miss Slow, and I tell you that we will not going to be able. I tell you that we are going to be. And we are telling you about Musa, you power on your wall. And we are telling you about Musa, you power on your wall. So go show your wall. And now we are going to your wall. And this somewhere catch our one say. But in the way you need that. Once one line you come and play so. Now the American someone what you say. It's actually me and your quantity. Meaning the only couple just for today. When you coupon was so solemn, when you coupon the same person that you can't call, when you will follow, 1%, or soon you be a cannibal. And this a walk out of the living for flour. Yes, I am coupon just before. I know we let you, now coupon just before. I know in them, now coupon just before. I know we let you now. Sorry, I won't call you once a year, but say I'm going to call, also what's out to be any. Open console be as a challenge and no console. Hey, a bill of wonder. A bill of Yamia Bosom. A bill of Yamia Sonia. A bill of Yamia was fresh in Yamu. I hope Yamu and the one who wanted to man. The sound of all this argument will happen to Peru. Many away and clear young men yet. The Tamina, the quicker one, never will shall say, we see Garian Van Shawan Cransome, we never know the Casanova Fulu. And we are seeing one in your come over in your bar. And we are seeing one in your come in your bar. And it's a million months of Chayakina. And tell me Baba upon Yamahe. Mrs. Lady, and tell me upon Yamahe. What you say? Yes, Uncle. What is a woman? So someone who bet you a young one. Yes, you couldn't play from your bone. As I say, only a new payina, one question on your yay. Yes, only a new yay. Well, only going who you and the pay
te asefo enti me no te ase ba ma na wo de ne kra to ho ma ye no oso what's in time with the machi kalibra me no pro me ne akwa no se wa bia me ti machi a wa ye from so ada na papa mi chesere wasa bi no chesere no ma quotation o say Yesu Kristo wo ye onifo ano no cheche mo sha no say ye wu Yesu kra no ada ye wu Yesu tete do tede ya no ma enti wo cheche wu nyina no ano wo cheche ko say o say Yesu ye onifo prophet and so pay fine na wo kra sama wu ke say Yesu kra wo ye onifo say ye wu kan na shedifo wo ya no mama no na tuo enti ye wu di na chenti wu kasa trese enti mango fungo so no wonso ye wu mo ni je no wa no se wo no ye dai ye wu no na bi so wa ko kro wu ye dai na wa wu kasa Yesu ma wo wu ye wu no na akristo fo se wo ye nyankopon ba no sa papa no wo ye difo na difo ni nyankopon ba na wo ka no difo se na ba so kire yesterday wala kuna wuya asama yanti niswa wawui ni nasa sawa sawai watene kwa tuwama mienu ati koga wani di cheni nyuma pa wayo wapani nina bebe eti nina nene babati elfa wani nyoma sisi waya wani ya kinidi ewu sampa woye nyankopon ti asefo wa wonu na wa kwati na nya bibi bieda giri kwa esanse oba Yesu hu obia ya wono a watete no tie bia ya no mada e wo ko hani wa home ya na wo wona no wala tu wo ko bida na je na wo church ye na wo yini wasu wono na promo senti so ma se wuya mpa di so chinidi eti mesrawo jawo so to nchan wo pia wo so biara no wi mpa wo so ya ni ma hunu na ni ba te kenya ni ma te ni ba akofo do tiesiwa ya twa mo jawo a ni ma tantan na ni ba ko to sade ni sade baye na odi akosem no na okoto sade no so ne sade no na sade no ngwa woye no wa usa musu net de tekra ho me kwa wo buda ama na e wada binya ba me papa binya ba me papa sa sawa wo ken ya hweye na tani ba ya da banya me bi no galala yo mesrao yanya na twa Kristo wase ono le puno apuna ye fanwa ye nyankano and wase mele no kura okwanye nkwa obi kwa challenge obi ma challenge jesa wala me Yesu so esansa me ana me de nkwa to o masamu mesrawo edega ye odombrema enega ye nkwachitama mesrawo de mane go kan John chapter 9 o de me kan John 10 9 and 10 o de ti de o kan ha o de me kan John chapter American John 10 9 and 10 atu le o de ti de o kan wase me apono so before so komwa onya nkwa na oba ose ha o da me gavo wase me apono no se before so komwa oba je no nkwa na oba komu afi adi na obanya adidibia
tie wo se wo mfoma this all the men no kunu asela na me ya ne ba se mo benya nkwa de mo nya ne mo so why you for all body dino what is for your dad for oh be aso musuma wo ni for me na no ya ka so you for dia idea nya ne dia obosom mo ni pada obosom omo ni pada ya yawo atini nya ne dia as I am the church over to enter through himself. The oben from family no obenyankwa. The oben family no obenyankwa. So how we get now? I just call you yes to cry anymore. Unyimkwa. The thief comes only to steal. Or conform me or no better than ya. What I'm not that so. And I dark question on now. So the here. The sense of unity. When you say, yes, it's a champion on the Gambia. Or better than Panagina. When you could see it at Tanami. That's funny now. I put some low and now who feel to me now. Yeah, when you and the Yaya Brahma, clearness of Atano. The car walk and Sunday was here penny passawa or person in Bakuania or no or all coming into a dada. But the people of Kwamisua and some fata or the reason near my verse. I think I what is the car? What are you? What did that do? Agentia, onya somnable. Yaya kasiama yankopo. Homya homi buye mona, kwamya odi tuye mono. Oklala odi tuye mono. Enti wana libere. Enti wana kwanya. Yay. Ne sabaka ya Japadia. Onya yankopo asesi amedati. We have privilege. Yes, we send your Kessia and question them. And comes a CA and university. She said, "You know university." She said, "Oh, God, I will not do this. You to me now." But show mommy, say you mommy university. I tell you my son, mommy, I am bro. She said, "Oh, you declare or pray." We need to proclaim. I say, "We see how come to me now." Why should I say? And yes, you want to do it. Oh, come. Some Anthony Coda. Anthony, no, me and no. A player who can say yes, we, the human power, you never could do it. Then if you say, your fucking say you're funny. And we are doing young coupon. Na wanya ni ankodi na me fufuo bi achi na boni bebre ba waye sa boni we de ankodi ka ho dia ene me boni ba do so papa enti o say Samuel ya bom paye maye Samuel se me empale me se me mo paye mamo na futu a me tu mu ne se kwen na wa ko nyanya me fufuo bi ankanya nkopon na wano ne kwan ne kura ne kwan no wa mamu kwaji kwanya mo faso mo benya kwa ati ase enti yesu se me no kwan ne kura wo bi ma janya nkopon cheme papa cheme janchai de wa kwati mi anya bibi biara no de woni mbo bu ya adie no wo be so ba no charge so dan so
Obasa bana nkyɛn agye sɛ wo na me so wahiri biara wɔ nipa wo na afa no so na dɛ ɔfiti yɛ na akɔ ɛrawo gyae asɔre na wɔkɔ na ɛnkyɛnkyerɛne nti na wɔkɔ sɔre sɛ sika nti wɔkɔ gyae na mo saa asɔfoɔ no akɔgye nnuɔde yɛ asɔgba deɛ mɔmɔboɔ deɛ mokyɛ taresie mɔmɔboɔ sɛ sia deɛ ɔbɛsere wɔ sɛ sia ɔbɛsere na ɛnkɔbi nso ɔbɛwuo no ne abɛto ma so ne ɔyere nom so ɛne ɔbusua so wakɔfo nyankopɔn ɔtamfoɔ bɛka no bom sɛdeɛ kaase akɛseɛ a ɔbɛda wo nti menuabɛma hwɛ yɛ menuaba hwɛ yɛ ɛmfa nyankopɔn ɔtamfoɔ nka no ɛmfa nyankopɔn ɔtamfoɔ sɛ wobɛsom bosom a wode som wo bosom ankɔde bosom fa nkɔfra nyankopɔn asɔre sɛ woyɛ nyame asɔre ɛnkɔkasa a ɔnom yɛ nummom mesra wo megye nyankopɔn mɔborɔhofo tuufo ɛserɛ wo sɛ mesra wo gyae gyae to hɔ gyae ɛsɛ asɔfo a bɛde wɔ hɔ a sɛsɛi ɔwɔ kwama ɔbɛkwama nneɛm dendendendenden asɔfo no ɔbɛfa nyame no mu nse saa abosoma bɔ mu yɛ sɔre no sɛ ɔmɛdeɛ no ɛhaw ne amade ɔbɛfa mu bɛɛmɔbɔ mesra mo menyina bɛɛma mesra wo me papa mesra wo megye ne papa Dr. Pika Ofori awurade nyankopɔn hyira wo no YouTube live papa Dr. Pika Ofori ɛna mowɔ Facebook live Prince Kofi Ofori mesra wo ala ɛnɛ da yɛ nkwagye da na wɔte ɛnɛ da yɛ ɔtɔmprama sɛ yɛho nyame a yɛdi n'akyi no na yɛsom yɛ a hei ɛta bi bra ɛdeɛ na ɛde bɛyia no yɛnya bibibia da ɛmfa nyia no wode bɛka John chapter 12 verse 25 and 26 John 12 25 and 26 wode ma menkan hɔ John chapter 12 25 and 26 wɔse deɛ ɔdɔ ne kra no ɛbɛfiri ne nsa na deɛ ɔtare ne kra wɔ ewiase ha yi no ɔbɛkura mu akɔda nkwa mu 26 ne sɛ sɛ obi som me a ma ne nnim akyi a wɔwɔ no hɔ na mesomafoɔ nso bɛma no bi na sɛ obi som me a magya bentinini amen deɛ ɔdɔ ne kra no ɛbɛfiri ne nsa sɛ yɛwo sɛ mekra de hia ɛnti medɔ me kra ɛnkyɛ sɛ sɛ mepɛ biribi ma me kra die ɛsiane sɛ obi di yie na meso medi hia nti saa ɛtɛ bia ɔbɛkɔ akɔpɛm ɔbɛkɔ akɔpɛ tumi bi akyi akɔdi sɛ deɛ wonni hia hwɛ yie saa saa ɛbɛfiri wo nsa na deɛ wɔpaa deɛ no paa ɛyɛ nyame asɛm nyame tumi ade ma ne kra die no wɔdeɛ ne kra no bɛntwitira no saa kɔpɛ sɛ ɔde bɛkɔ daa nkwam so ɔbɛtae ne kra na ɔka kyerɛ me kra sɛ menipa biai me krai ɔwatie ɔnyame asɛm ne wɔduane ɔnyame asɛm ɛne wo kyɛm ne wo nkataboɔ ɔnyame asɛm ɛne ɔbambɔfoɔ ɛnte wo baabi a sɛ bia ɔmane a menam mu nyinaa no yɛnam okra bɛka sɛ wotae no sɛ woankɔgye sikaduro ɔma na anie wɔamfa no nkɔwura eliminate ɔkɔtomu mfiri mu na woanya biribia nie wɔamfa no nkɔ so bosom na woanya biribia nie tɛ sɛ woataa no na wɔkyerɛ sɛ wotaa ne saa kwan wobɛnya nkwagyeɛ ama wo kra
say uma do kra na okra be free wonsa okra be free wonsa ya ta ya kra na ya ncha ya kra en kwache kwan wa ya ni ma okonya sabi no me be en sa be waye na mo se ya to ya kra pasa ya kra ni tie honam biai taka baba no damu na ni ache na watira no prem no okoma wadaka kesem no okoma na ni ache what you say sana kepe but me no ya nya ne sa wasese bia ma ya na dache me no mi yeko na ehona ekoje emudia etuo ntweda sabe no mi anu ani je we ani je tiawa ya ani dabi sa ni je ni tubetwa esanse so yo ya afia bia sakra na wo de woji wani a wo tenkwanche tweme no mi enu ani dabi no ode yeko na bia ye bura pa ye no ani na nsa na firi yensa obonsanfo na ade nchekwa emrata mesraw me maame me papa mesraw ye fa ye homa wratiye na ye hu se ye kra no sum awurade bu enu ntino suma Kristo na ne bewu ma ye kra no sum bu papa na nku ye kra enti mesrawara mini aba me maame me papa me ba ye hweye ne awurade achi ye wate ene dai ayen kwaje dama me no mienu ene dai odumbre ma me no mienu se ye hu Kristo ni ebetina chi na ye nkofa fini nkeka wo bia nka ho na ye nkosum enu anema hunu biada anema hunu biada anfaso ni so ye sum ye ma hunu ye konsa de hunu ye tinsa de hunachi en sanya wadi abosom ni nyankopon bom esanse woso kowa woso obo Kristo bi enu nti wo sasore enya sore esanse wo sei Yesu bi no de oboni tinje meni ne sencheni meni achi na wono sofo no wadi na no fafa enti Yesu se o man do am fafa na yimaye wo man ji de mo di no ko boni ji de ma ko no be huma bi obetwa hwe o man ji de mo wadi na no esanse wonim de woyo adina woyo wonim de woye onim se wadi nyankopon ta fo kano na ru de na funti na fu entia mesra wala minya bema mesra yenya ni ho Kristo yenya ni meto Kristo na yebenya nkwaji amayenkra sabiu yenya meto Kristo awa senya no si ya hu wota ya hu wacha plan no ya mama jana plan Kristo no se ya mama jana sum ya bua minya bema ni ma ni papa yi adedi ba ye be before wacha no ya dia wadi Kristo fam ya dia na wadi so wo Yesu fam na mocha ni so e diafra abrantie baro anya woni kanu mienu ana sama ni nke fataye samnu mienu kwade ye bonye ye di toso entie de nkasa bo asotwe nke fataye what you say ye de nke fata so tropa entity de o man no ekatre Samuel wasi abonye toso ye poli doso na sa kate onyankopon se sa ohini ya yakobusei ohini ya yakobusei edi amanye sa pa yensui entinka yesrano pa sa so twenya sa ma yenso what you say
enti already somewhere catch on say eye somebody moye bone de na so bone ba ne kese pa ne se umagogofa anihu ade tantan ade enye ya wodi baba be kami nyankopon ho ne se umasom bi fufu akame ho ya so wo be kame ho many abode many wonderful dia kan nyina ye me abode me na me bo won esanse me na me ya abode me na me bode dia kan nyina obode no ono ne bo saade ni nyina wati ase enti so me bibia den kame so me bibia re enkame enti mo sempa ya mo bode ni adesrade amode tu anim ni dia mamu nkodi foforo bi achi muni me nkomachi na mbonya nkwaje mamu kra ebra me dia sem yi ba yeye minya ba se won kwa asoria ene tutumurika pasoria obo kristo ni me maye opodin ko sa asoro se se na lebrebe konsole bia ni obo kristo din se se wachai konsole ya wodi abosom afefa ni mu se so osole bi na se wajai kwa munhweye na mo sa wachima fa kristo ye na mo medi kristo ni bidaba na me papa mesramo ene dai ayo tombere mam wate ene dai yankwache damam ebedi nyankopon hyiram se mo tie nyankopon tie asefo akwa hwenya na menemo abeka nyame asemo a me na mete Canada ene nyankopon yi adu akire me se me kana asem kire mo na duwe ye fen duble pi heba capsules aduni adu papa food and drug for je adu na to aduni yes atanya no wade pa wodi absraw se wodi ababi o ma ni bi wo yonkumi ka fomwa se fi ko tengeni sisi no ba bia pebi ma no so bi wo me stop e kase pa message ni etwa mo amuna to ma no osa ebe ko sisi e wo de to ma no mesraw awurade nhyiraw ewe Yesu Kristo din mu me number go screen ase 0546 525662 awurade no mu aw on tell ni nhyiraw ewe Jesus Christ din mu amen bye bye.